Former Yana Yamra Kumasi. Ye young coupon near bank is here. What to me now? Ya would dear no me down no pay near Canis Sada. I ye come for and come in da. And I was a baby when I chumun now, boy, I hope I'm strong. Then that they would do me now, but we share them her. The can say that was a baby. Ya born in and from Sudio when him. If you are who pama, but when you said Japafa, you're born in your mouth to the door in our chair, and that's when you fight tray. The person said, me and who's shame to your jaya cry in the pedia in our show, sir. Now, me there, Muna was saying Yaruwa, Ututu Yaha, Ututu Yamani, and Simro Yamu Jayaba. Say, Radi, who are more ball. Nebra, ya dear Yaruwa, Babani me. But to your when you are Samaya, no man in our dear home. Some read the idea more yar for 1 year in our show, sir. 1 eye and more high in our show, sir. A Japan free so much true. No Abasaka and Fatwire for you now so. A giant backis lay sounds in Sasson Coco and so. A Japan and nay and not pay your sorcerer day. You're not dumb cassia. Never had him an intimina, never had it. There were their shame to be fine, and ye be behind show the concrete me yam. 1 hour you require a Sabia who doing in a Japan saucer coin in more. And now who made down no pay radia straw, who may hear Juma.
Uma mo atiti mu, uma mo wo kadanda mu. Ye nyina ye dwana ato wo na no pese japa. Uma mo boneti o ma nyina mpa ebo ne onkoto srani. Ena yaba e de ya haw nyina batu wanim. Uma nyina wo wanim se sansa wo awurade utumi ade nyina ye. Na wo ye ne da so. Se ehwe wiase mu ne de ekoso a, ne ma nyina di adansa sere nche ne wa yiwanum nyam kase ne di. Te awurade ne eso se awurade honhom ne honam fam. Ma wo mba yemfa akomapa, yemfa nsomo. Na yehwe wanim se obabe ye nyina wo bre ne du a awurade nyina enya agenkwapa wanim anyonyam. Sa bre ne ye de ye kasamanfo hye onsa sonko kwanso. Awurade oni hwia obeka kire jizu awurade ye no mmoa. Te awurade kan ho ne bre ansam obeka kire ye. Wo ma ye tie so entie mfangu akomapam. Na wo ba wo ma yanya yoraba. Enso awurade ebisa wi obeye ni nyina amaye. Eda wase bebre agenkwapa se ne watie ye wo agenkwapa Yesu Kristo di no munti. Amen. Happy Sabbath. Emre aso say ye dear master afọ ni ntutusu du no ebe onyame anim. Ansa na ebejije ntoboa no mekinkan bibi kakra every Matthew 6:20-21. Mekan brofunum kakra. O see, but lay up for yourself treasures in heaven, where neither moth nor rust destroy, where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will also be. San kaibo semi chire yen say yen hihye adam die e wo soro nya asasi so. Ye hihye na asasi so bibia betumi asi. Nemom bibi kakra ye ntobo a ye yibuai ebo anyame adwuma e wo meamia nya ne ye hihye adam die wo soro. To nua utie mi so se nya e bebo anyame adwuma ne betumi atu yibutum na kakra bi e betumi bia ne ye de aboa onyame adwuma. Brasun fufo no eba abegigin message seni di mu manya sorry na ye mompae. Yinyakupon ye dawasi sabri ene radi bo a hye na Abraham say ye mfa ye ma so afọ ntutusu di numra wanim. Radi ye bro kakra bi stress to homa ene nye safore atinu wanim. Ba bibia yi bi free bia no radi hye ne mamae. Mpo wona wa nya bimpo radi John munyama na de kan sa fa sa kwanya isu hiraen na ebia ye adwuma se yare ana bibinti wantmanyi bi obedum aboaen yesra man yarefo mu nyina se awurade obedum aboaen sa so ne yesra man yenuan mu ba bibia obi a obehiraen yeda wase se watie yen e wo Yesu di mu wadum ti amen.
Amen. Amen. This week is lesson 1, and our title is A New Disciple. The memory verse is taken from Acts chapter 1, verse 8, and it says, "You will be my witness in Jerusalem, and in all of Judah and Samaria, and to the ends of the earth." Amen. The message is Jesus' friends know him well. Amen. Our opening song will be I Got Joy. Amen. Down in my heart, to say
everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called A New Disciple. The memory verse is from Acts chapter 1, verse 8. It says, "You will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth." Today's message is Jesus' friends know him well. Have you ever lost a friend? Perhaps this was a close friend who decided to be mean and hurtful. A long time ago, one of Jesus' disciples chose to betray him. Because of that choice, Jesus' other disciples and friends chose someone to take that disciple's place. Let's find out who was chosen. So much had happened in the past 6 weeks. The disciples could still feel the panic and taste the fear. They had run away from the garden when the soldiers arrested Jesus, and they had seen him die. When they closed their eyes, they could almost hear the crowds shouting, "Crucify him!" They would never forget the emptiness after Jesus died. Visitors to Jerusalem came looking for Jesus, only to be told that he had been crucified. Everyone felt numb. On Sunday morning, the light of hope had begun to shine again. The women had burst into the upper room and shouted, "Jesus is alive!" It seemed so incredible. At first, they did not believe the good news. Then Jesus had appeared to them. During the past few weeks, they had spent time together, listening and learning more about the Master. A few days ago, they had walked with Jesus to the Mount of Olives. There, he gave them another promise. "Wait in Jerusalem until I send the Holy Spirit to you. He will guide you and comfort you." Then they had watched Jesus rise up into the air. They had stared into the sky, trying to see him one last time. Every day after that, the disciples and other believers met in a large room. They talked about the things Jesus had taught them and prayed together. One day, about 120 believers were gathered there. Peter stood up. Everyone was quiet as he began to speak. He reminded them about the work Jesus had given them. "You will be my witnesses in Jerusalem," Jesus had said, "and in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Tell the people that I love them. Tell them that I came to save them from their sins." Yes, it was time to spread the good news throughout the world. "Judas is no longer with us," continued Peter. "We should choose someone to take his place." Peter went on, "The person we choose must be one who traveled with Jesus the whole time he was with us." Peter wanted someone who had followed Jesus since John had baptized him, someone who knew that Jesus had been taken up again into heaven, someone who could tell people about Jesus' love and how he died just for them. The others in the room agreed. Soon, 2 suggestions were made, a man called Joseph and another called Matthias. It was a difficult decision. They prayed together. "Lord, you know the thoughts of everyone. Show us which of these 2 you have chosen. Who will serve in the place of Judas?" In those days, it was the custom to draw lots. One way was to use 2 sticks, one long and one short, to decide how to go forward. We do not know which method they used, but Matthias was chosen to replace Judas. From that day on, Matthias would serve with the other disciples. He would tell the world about Jesus and his love for all. Today, Jesus still needs disciples to follow him, people who know him and will serve him,
people who will tell others about his love and how he came to save them. Will you tell others about Jesus? Amen. Now I'll call on Millie to give us our closing prayer. Dear God, thank you for everything you have done for us. Thank you for helping us to listen to this lesson. Thank you for everything. In the name of Jesus, I pray, amen.
Happy Sabbath. I'm sure I drew in scripture reading so. Mekai dark print no na asori ni nyina so akan red print no. Ti in scripture reading yebehu free Romans chapter 8 verses 1 to 4. I read, "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. For the Lord of the Spirit of life, Jesus Christ, made me free from the law of sin and death. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God did by sending his own Son in likeness of sinful flesh. On account of sin, he commanded sin in the flesh, that the righteous requirements of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit." Amen.
na onyame asoye na nadoye ohoda momaye na ahemu hene na soye na nadoye ohoda yebede radiase fi se die waye no eso se ene wo ha na ese wo de radiase na otwi mu eniema akoso bebre was it enra na nrachi news na party bi koso na amanfo kofa ho na omo atututuo kunkum nipa chese sa nema wei na si every day nipa wu enye nimra bi na aso se wo yare bi anase wanyini na wowo na bonsam nhihye a waye se enipa bayira enti wonam sa kwan we num nyina so ma nipa hwere wo monkwa ti se ye free ha sei na so nyame bo ho ban wode ukọ na wode wo fa atuo ne asekan mu a na memenda bio wo san ba ha sei a na ese wo de radiase ebia wadwen be ye o se ba bia metene de eho ye safe ba bia ne ho ye safe ba bia anye safe ene no wo betie no na ba bia ye se eho ye safe no na asem asi ho no na ye ka enka ayi onyame bambo ene ne nhweso ena ema ye tiase a ene ye wo ha mefa kwanyan so na meyi yenua kwame aduchei ene ne da edikan a ono nso so ene ye som yenua wo ha mpache opagya mu na ye ma wakwa abasronko amen amen nukreni yeni age se ne woni yesum onyame onhyirawo bebre enne ye bedwene onyame asem kakra ho ye bebọ mpaye na mepese mensa beka edin for adansedie no se unyamfa odin maya na oya ye late enti se edin no ewo hode a opani bofa pache o mamensa nka nye sa na chese me move on ano no munim se onyankopon ne no kwaredi edoso ne no kwaredi edoso nti ena na ewo hai efi se wo ye de wo hyebo a wodi so no enti time bia we no kwafo there hasn't been a time yakase onyame wa anye no kwafo da woni onyame di nchimu a obewene time bia obelusu God will win if he saw no kwafo the sun nti ena wose ye de ye hoto no so na bibia mu no ija ye homa no
ɛdɔn yi mu mɛsrɛ na afei edin no aba ɛm sɛ edin no yɛ akyɛ na afei yɛahwɛ deɛ yɛreyɔ na ansa na no pamkyɛ mom yɛmmɔ mpaeɛ. Nyankopɔn yɛda wo ase sɛ ɛdɔn yi wama no aduru. Yɛsrɛ wo sɛ Awurade bɛfa ɛdan yi nyinaa no mu. Afei yɛsrɛ wo presence in our midst. Yɛsrɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔ. Asɛm a ɛreba no ma no mfiri wo Awurade. Yi me esi nkyɛn. Yɛ sɛ ɛka me nko ara deɛ a mentimi ɛnyɛ biribiara. Enti mesrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ na afei bɛkasa kyerɛ yɛn nyinaa. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Mɛpɛ sɛ yɛbɛdi adanseɛ na yɛaka deɛ Onyame ayɛ ama yɛn. Na afei ɛfiri hɔ a yɛde yɛn nnaaseɛ ɛso so abrɛ Awurade. Nti adansedie ɛbɛba so. Ɛdɔn yi mu mɛsrɛ sɛ yɛn nuabaa Paulina Modaako ɛna afei yɛn nuabaa Doris Oduro wɔn ɛbɛtena first PUA so na yɛn nuabaa Paulina na woba anim ha sei aba abɛdi adanseɛ no. Pamkyɛ wɔn ma yɛ mic ne bi na ɛntimi ɛnyɛ ntɛntɛm. Afei sɛ yɛn nuabaa Doris Oduro ewie a na maame Comfort Gambra ɛnso so ɛɛtoa so. Na ɛno akyi no yɛn nua Amos Aduboahen ɛnso so ɛɛtoa so. Ɔpanyin me da ase. Adɔfo no mɔma yɛ ne Nyame ase san so yɛ na nadɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Adanse na yɛ mmiɛnsa. Ɔpanyin, please give me time because I was a main can be ententen. Me twitwa so but I am mmiɛnsa. But I could see 3 weeks ago and I'm here to see this week. Now 3 weeks ago, mene kwab na ye pie ye call Sam's Club. And na eja ye call ye nema. Na time be asu me kita me phone. But time say na me friend na ama na ba I get it closer until no na she me bag him na me ye. Ti say me ye no no dey pushy cart no. E ko see baby omo di sisi no. Say na me ja me phone no. E also. Na Nyankopɔn kasa kyerɛ yɛn sometimes yɛ ne ya brush it off sometimes na yɛtie na yɛkɔ na no na bibi ka kyerɛ me sɛ menyi me phone na sɛ me send a message sɛ either sɛ Sabbath school department yɛ line no so na m sɛ time on nti ne yɛfiri hɔ nso yɛkɔ baabi nti yɛfiri hɔ a na ma yɛ enti yɛyɛ na ne yɛbɛtwam ɛwɔ baabi a yɛn yɛfie wɔ na ɛsɛ ya travelers mo ho ekɔ yanim 73 no so na bibisa ka kyerɛ me sɛ yi phone no na ya me wɔ ayi Randy Skit wɔ ya Adventist pastor metie ne sermons pa ɛnam sɛ okay ne de meyi na matie enti me de me nsa to me bag na phone ni hɔ ɛnam ka kyerɛ kwabna sɛ megya me phone ɛwɔ ayi no and we share the distance I drive about 20 minutes out of a and audience we push yes ya bonten internet say what 10 and a honti ye kono empire ye me no nyina na ye bone say me de na me ka say nyame and then you don't trust so obi kra ho wade a or the beba but say nyame nim say nipa no momu hia more than I do a onye ne sa enye sa nso na obi na greediness and or pese wo fa de a nyame enje phone no ensi ho. Enti mra ye kodru ye call back to Sam's Club baby ye de cat ni si ye no na say cat ni si what but na bibi anim so we had to go to the customer service enti won say omo so ya na bi ginagina kwan na no nti ye bi sa omo say omo hu say obi di phone aba na omo say no enti no ye nko nipa no ho
na nyame ade a obeye chese nipa no yekogina ho no ono nso so kasa wo phone so, and we had to give her time. Nti ne kasa mu na no ho se yegina ho ache no ode ne nsa ye se ede na yehia e na me ka kire na quickly say me phone where misa me din where misa se phone be e ho a ode ne nsa share desk na se e na oyi maame e na ye de nyankopon ase wo ho. Nti de me ka kosi ni say the Spirit talked to me earlier and I didn't listen, whether I said no na ye or not, no. But the second time there, a kind na me yes, me reach out for the phone, no. Nyame e guide me to say phone no eni me ho. Then ye himself phone ye no na ye transactions, bank accounts ni bibia ye wo so nti no. So wo phone irasa na ye se eni bresem. Nti me de nyame ase e wo sa de no ho. Amen. Amen. Second one, I see this week. My brother, Odimechi, or Ghana. Now, to tell the truth, my family, or mobile for sika. They don't do that. But yenya diska ekoma omo. Enti me wo ho na menya text message free ni ho say, "Hello, good evening." Na menso so no ya na onye sada. Obe ye ikra na hello sister Ama, good evening. But when it by hello, good evening. Na me miss bisa say good evening. Na wo ho te san ni abusuafo. E na o say o mo ho ye na on so say menso e na me so Awurade adom ye ho ye. E na o say metimi asend 2000 abre no. Na ne ho akere no. E na me say 2000 a ode ye den. E na o so ode ye something. E ho na no na ma start ye irritated say something baby bia ne ho ye something a anything. Enti, can you tell me, bisa se ka sika na de wo de koye? Eno o say okay, o pese obie barber shop. Ema obi. Enti me de memfa sika na mre no. Ena me say listen to yourself. Wo ni bi, but wo pese obie barber shop. Na nipa no so ka kire me say me nuane ka kire me say o man as a loan. Enti nke next Saturday we or sending momo number bia mame. Nti next Saturday we no ebeba obetua ne back amame ni nyina amadwene anko bibia so nti me de me ni menua no go back and forth say go no kra want sa so what is happening and am say obi a wo ni bi de e de na akobo bosia kobie shop ma obi enti sa de a me fra no na me ne oni oledi which is ye maame akasa na me hunu de e koso and o say me de menya bia. And I'm my family, and I'm saying, you still didn't answer my question. Said, dear, now would decide to cut everything short, no. Kwabna pride or say, wouldn't you be so as DNS away? Yeah, you don't have to question it, just send it to him. And I'm saying, minim wakoma said it here, but Miniana hasn't done that. And me perceive me who and he doesn't need that money, truly. Enti ye no and I'm saying your kwab na wo de obey me asend ya koma no to cut things short na man send it enti me ne akosie pie ye kona bibi ka kire me say me frɛ me maame na me misa ne say den na e koso and then I didn't sir told me say me pese me putu me maame she will be 80 years in August nyame ya adoma me pese me putu stress bia woni so enti me frɛ me nua no me frɛ ne phone no wa amfa nti na menim se ne boafu ena me frɛ Linda ye last born no wa kra na me se Linda Isaac asendi we say Abraham no say sister me so asendi bi Abraham you na me de me ka chen se me ma school fees kra no me nyai enti no nya de a me de ebekɔ ena me say okay no say sister we ni ma me frɛ Isaac to cut everything short no me nua ne phone ena scammers ahake on. And I say, yeah, you are brochre, almost a request sika, Dr. Fodjo, almost Sandy Bimano. My brother or Kentucky, almost Sandy Bimano, almost Sandy Bimano, almost Sandy Ama and Crofonian. Until a friend, my brother, no on the other line. No, so no crowd was sorry, no on Sandy Bibiama Ubi. Now the phone, or more hacky on it. And to the American, I draw attention, they say, if you see anything, whether say wo mama or wo papa, don't just say, okay, me busiani and ame mama na bisantin, I shouldn't question. Go further.
na question enti ye na ye cancel number no ya block all no eno nso so ye aseda ba ko amede manyame me third one no 2 nights ago me ko adwuma and then no menya click from one of the nurses a patient bi a obaye wate ahwe eno omode ne bae otihwe wo fie eno omode ne bae unwitnessed actually or rehab or nursing home. Just ne background a copy no so say order from na patient no so no or AFib, which is atrial fibrillation or eloquence blood thinner so. Now our history of aortic enlargement, one say our AAA, I enlarge a very big vein enlarge, but monitor. Ain't you know the you say almost call your shift no na. The hemoglobin was 8.9, now dropped about 5.9. And then the nurse practitioner now will know DNA or that blood transfusion. And the nurse ne coma transfusion and or no click me say the blood pressure drop was 78/48. But she was in the middle of giving the blood, which is okay because the blood ne level no tino. Say wo man that no na enti ho no na me ka chen say call RRT but one answer to 8 for about 30 minutes enti na ye de enim say wa frɛ RRT a omo ye enti a kire no was send by say patient na agitated na ne heart rate AFib no enenam 150s. So I had to go there, the PA, and the patient, unfortunately, no, or you're demented. Into me, can say, me ha na say me ha. But me call in my assessment, no me who send a belly, a little distended. Into me, demon say me, or say, yeah, she has pain, and then also complaining of the hip, or by and so I'm a CAT scan because of blood thinning. BBI was okay. And I put 2 orders, me order a start CAT scan of the abdomen. And I free in the room I buy an office within 20 minutes. And a nurse no esa fresh and heart rate no and then I'm 180s. Enti or friend RRT na maybe di kind see one friend. The long story short, no residents no drew her no they had to transfer her to ICU. The entire cry transfer no not she wasn't even stabilized. Elevator mukrananko betimi ewu. Enti no resident ni and we follow up with meme CAT scan no almost stabilizing a kakra no and then call CAT scan. Na CAT scan na meme order no chese patient no enya aortic and like rupture. Ni aorta no a rupture. And na wasenya retroperitoneal hemorrhage. Just say we're bleeding, and then the only time that woman had was 24 hours to live. Obia enya no no de ba hospital, and then no mention me my friend and family, and the residents no friend and family. Now the kosi ye said the family no didn't want to pursue with that aggressive treatment. Just say ye pon anopano. Within that short time, no patient no ewuye. Now the American we say no ne say opanyi started kan bibi say nipa yeti ha no yesese ye da nyame ase we are just like vapor say when na betimi ehu vapor say ne nenam hoi bibia betimi atomi bibia betimi ato eni ntina time bia ye hu say enne eye ye nkwaje da enne eye ye dombre we can go at any time until as we worship God no media the advice and answer me see a woman say yema every day no enye meaningful for us any yanyame any enipa entem na bibia we ye mu a etwe ye kwa akira ebi kra ya adwene ema so no yenje mo let it go and then flow with what God wants us to do, us to obey the word. Na say ye free mu kra no eto na se nua na say at that time na yenim say ye wo anida so e wo nimu da chi a obepie e wo na domti. Amen. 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 Yo yebetwa so de unyamia ye neso di kan ni phone anyira unyami take care of it de e wono a okoye ne nsakan
Afi nka yebeskame no. Onyame yi ne firi mu. De esi yi a nipa yi owu yi. Chese eya disua maye. Se ene wo ho a china. Ebetimi abasa na oni ho. Na se basa, where will you stand before God? Enti eye adisua kese maye. Yene radia so ina do ho da. Ebetua so eniaba Doris also so forward the maye. Ya na mo kona pona apostle. Amen. Amen. Ese say yeda nyame ase abrani nyinem. Amen. Amen. Me wadansidie na ansa no meto nwom baako enti me nwom ne se me wonyame amene nam abrani nyinem. Mi wonya mi bi amene nam abrani nyinem. Jacob nyame menene nemu denina oni miyamo debi arada ewo mi haumono ochi chaji mi enunti mi tu fuse fa hotu niso mi wonya mi bi menene nemu denina Jacob nyame menene nam abrani Oni miyamo debi arada ewo mi haumono hochi chajimi enoti mi tu fuse fautu niso. Amen. Me de nyame ase peye na me pese me ba be kan asem we enso bibi ebobo me se me meka ni senti ni se be se mo be kaya me de yenua baby ba prayer line so abre nyina mu na me di ma no na me sra mu so se mo mpa ye bi ma no e fa cancer ho na de okodru ye na che se wo stage 4 a na enida so asa ebusua mu na cancer na ekoso bebre e wo nipa bebre so ebi etotoye na sa wonua ba no nyame ade a waye na ye me nwanwa ye last Thursday July 4th and I'm in the family no minya akwenya se me family ni nyina be hia na for all this while na me bompa ye masa sister you know minim ne da me hia ne da but omo kan na meteye e na enkomodie bi e course so a meteye na me se rade se ye opa megina ama sister we say enti boa enti e wo mu a me de me yam to ho na me bompa ye e wo mu nso a me bompa ye ebreko a medidi na mesre nuanom so empire bo se nyame ebeye se ye ne pa obetie sampai boy eye Thursday no ye ko ye nyina ekohia ye nti me hwe girl ba ko anim me hwe nanim a na makohwe sa sister nanim na de wo mu ne se ba ko wu ye ko cemetery ho no me ko hu sa sister no de ade aboniti se o ye Roman sister iti na me hwe me de anam adwen se o ye bi a Roman sister na waba ho bi ye funeral ayi no ti me hwe ne sa me the picture betray mon ebrese me se me the picture betray pastor eti me de kire ne se or ye no se wono ana me se oh ana lady ne say aya o lady ne say Doris enenen kasa na me say Denise this is the first time I don't know you but me pese me no kasa na kan say na ye bom pa ye ma no ya sorry prayer line so me so na me bom pa ye ma ne pa na asama ma me ne kan say o mo acclaim ne say we cancer free no me bom pa ye na chese afi na osu sa na o say thank you me de nyame ase say me di boye ni so o kasa kire me say minima afofra na adumuti oje safo ni si ho insure kan ni na me say onko so na fe omoa ne ma e wo sa kwan ne so me say ada na se wo e ma me ne mabusua abre nyinem ne bambo wo na adumuti amen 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 anum say edi ama afofro no na miskone na oba edi ama afofro no hia enti say anytime you encounter obi
na onyame honhom ka kyerɛ wo sɛ di ma no a di ma no ɛfiri sɛ onyame bɛnam wo so agye nipa no nti mamoma yɛn hesitate mamoma yɛn hwɛ nipa no tebea sɛ nipa wei ne saa sɛ ɛduru saa point no paa deɛ a forget about everything go before God na su ɛma nipa no ɛwɔ nyame ɔbɛyɛ amen Yo gidi for me na Awurade asefi so ye na do ho da. amen We dey aseda me ne mabusua ye de nyame ase. Se Nyankopɔn na bambo ne hwe so pa na adom nti. Tina se obi enim se no ye ne residency 3 years e wo Washington DC. Nyankopɔn da Roma wa ma ne residence no aba wieye. Aye 2 weeks ago nti ye ko ho kra for ne graduation nti me de nyame ase. Then so yes remo say mokom kotonya no mu a monkai no this afi na aduru de eden a ono e kwachase aye adwuma as pediatrician enti e de nyame ase wo na adum ti amen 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 yanom ya bom paye o me ba ha sei no tina no usa na onyame de wayo no eso so ho onyame de tina fa sa steps ni na mu and that's why graduate from residency na e ya ye nko a na wo se de merade amen amen na Amos eso eba minyinya science bi edin de minya 4 pe last one di Amos we are ebia mema 2 pe aka ho fi say 4 na menyae enti grace no ebeso 2 so na fe yatoa so men na nyame aso ya do hoda amen say ayi the next that wo music directors bebre na menne bes at ye 4 na mo years gaku ebeba so next year no you're planning now all that one of them last 2 weeks now ye meeting and I was able to maybe or no the many close by and I say or hospital crana or on ye kasa ye meeting in Zoom so nti no kasa ne bayare nti ye bon pie man or line so na ye pon nti me e ba man say me friend ba me refi nti nura anwumre and I'm my friend and Musan say and ban to say and all that. Just say all common seminal. A crano be born in sa be seen in Sahan to say normal yes seen in somewhere. Yes, now a yet in dainty on son in the area nest for Omokoba, Marco Hospital, Mochake, Omokomuchi Charlie and the anti Ibabudi, Omochabia, Mohe, anti. Ono de umpire no mo bonti ohana ehono animu no ye tintin na omso we na be pai on say Ghana for there certainly woni manema bi a pai kakra je say nti last 2 weeks na omaji akra na to ho no da hospital 5 days no omo hwehwemu because they could not understand what was going on nti they able to join say cancer and you know a new one cry aba akra no 11 years I just say all organ crack and all that. And you know, did kind of nyame say oma she said oma hunu oma static chemo crack. Mo can say chemo right? Yeah. Oma shasi omo na chronic respond nti ye bompire na wo de ne dinu hia ba yan kai say one of the music directors one as Daniba na ye bompire e ma no and that's amen. Amen. We say Sister Lydia Epejanes and Sister Lydia Brenimoha. Na openi ubetana hase ubedia dansiana. Okay. Yami mama ende radiasi oye na do hoda. Amen. Me de radiasi me de nipa 3 wo me family no mo yare. Fi we su ko ba nyame adom mu nyina ho ye. Na last week me ba sorry no. I was stopped by police because I'm the speed pa. Me put tayane say me pese me betu baby am park and me pese obi abefa ho. Nti me the speed pa. Na police in pull me. O pull me no na
me hu say police no ma pa no nti lane na mafa bia na odi mechi na me say he we ya mea nti no me puli boko e no bedi mechi boko obegina mechi no e no say me license in fact me nim baby am license no da the paper say share me blood company me yini na man so hwehwem bia na no because me nim I don't me na me ho wo so ti ya no aye no see this is it no ye no kwata ne car mo na me bomb pie na me say in fact everybody who me mobo na my late okoye no sen ba ye no say we dey mad crow me frɛ me say there be o say o na wo speed na me say oh me sorry na me kwa so say okay we nim ticket nkam na me de ma o no ticket mama o ticket o say be o kan man chat na me say ya he because me pentam from ticket mam na me nya kwa me ko pɛ me sport ehwa na o say it could have cost you 270 but me dey chill we ye warning amen na obi asend bibi say obi pɛ mmo bi e wo Ghana pɛ say Joseph bibi so obi na de say na me bɔ ho mpasi ya me mboa me na me so me nyeska no nkɔboa nipa na ɔpɛ eyin na hwa na me kan me tim say Awurade me da wase say wa boa we yi say ekai nam so tumi de amobi na me ka to so ne say ye start yi na ye ka ye nim ne beto ye speed na me sorry am de kwa adwuma no ya na no odin mia mitumi hu na me say Awurade fa cha me say me co speed etisa na ma fa me hu adi e wo road nso because back road in baby am fa no sometimes no car bia mpo ntwom ti de ma fa me hu adi kra we yo che me no che mo highway nanso e ho ne na e kire me say me ko ni nyina no nya me pese otwe madwene gina so sai na baby am fa kwa adwuma no kwa adwuma me fifie by 5:36 de o sam do adwum e ho ne ye dear area e ho ye dangerous enu nti me hu say o say me to me bo nan hwa enye police you emo bia na ma run into dear or something ti me dey radius say o use police mama adwen aba me ho so amen Anuanom etoda onyame fa kwan bi so twen adwen si niam bi so enti de onyame peso ye we bra mu bia no oye se be ya ode ye na be si ye ha na me say wa anti comfort na ani empa cha obrai the anti comfort ne be twa to amaye Agidi for me de ya de srede e yem paibo ade srede minua ebi kuna wo wakra na mesede ye minua no chese abusuafo no kura apam no kura na otweda won de o na mama na amem o yes di ni so enti me bompa ye enura me free ya yesi de na koto hospital me free nso on fa phone enam se enne ye mpaibo eti asompanyi mi de beto mo ani na mo nyina mafoa me ne abompa ye ayen kan de free de diner enti abusuafo said the one musi eye no ena odi dwato akwa president ama wafre abusuafo no the one more can say the one be ya eno no be ena am so the one kan akoma to ne yem na onyame mekura kunafo mekura onyame ahwe me enti no onyame behwe no nti me de ende ya de srede se bia kwane nanimu a onka ne mpaibo se de be ya onyame beka abusuafo no koma na bibia ayedin na ahye onyame ani nti ande ya de amen ti adwumui yetu enyumu isi a mesre pastor na ode asidai na be share radensa mai na
what the anti-comfort sister ni kuna free mu na fe eniama so a ekọ nani yaya what the ono so ahye Awurade nsa yare a wo yare Awurade asane yare amai nti Surochi de Wureko, Elbotu Jinsenini, Ayera, Kaunshira Pino Bubodi, Krokro, Ladie Yame Ayebe Yewu, Wawa, Kaunshira Bubodi, Kaushira Benyamiaye Kaushira Ubodi Krokru Kaushira Pino Medio Nyamiaye Obi obetimi akone nani mmeka me ho ne yabo mpaye asaniel so swaje nyame da wase ena no pai udi yan kwa cheye ebre ye ni da so se be sore bio wo ma obofo a ahomachi biara wanya ne yen free yen paso enya ne yen Kristo ya da wase da ya da wase da anopai ye nuanom aba wanim abedi adanse ye nua ba ne phone yiraye nanka epe kwan bi so agi sika free ne nsem wafa sa kwana se nyina so asi kwan atwetwaje no a Kristo yada wasida amen ye nua ba so Yesu obi yare a otuno hu si hobo mpaye ma no na wo ma empaye no eye adwuma na wonya yare sa no Kristo yada wasida amen ya maame a Yesu ne kuna free mu a abusiafo atu ahya no so okunafo nyina gya Yesu Kristo ena no pawie yi ye de maame ba bi owo bi ahya wonsa amen otumfo sani awoma Luke 18:1-6 oba kunafo no enya anumunyam anase bembuo ewo judge nanimo no enda yesama yenda amen ma ya maame yi hawtu ntwa ne ebeda wase anopai yenua na banya cancer owura oyaresafo hene Yesu baabi a cancer no was ma womogya no a uhwegu cover no Yesu hwegu so da amen enema cancer cells enwu na kodai anya yaresa enne ye diadofo nyina hya wonsa yenua ba Yesu de bia okwa adwuma ntamunti okwa speed waka kire ne se twaso na eye enenti ye da wase se wagi wafutuo no anopa ye de yenuanom hya wonsa otumfo nyame sore na koje wo ma na je asore yi ma esi ho ewo Jesus Christ din mu amen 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 pastor nyame shira Alianum yabebom paye yabede radiase ewo ne bambo ne nhwe sopa ayeyi nko a ana yede ma rade saa don yi mu se wono odo nyame no ade nyina ediboa won na ewie won yie enti se even how bi na awo mu a the radiasi na ebe wie wo yie ti edon mu ye be sore na afe yemu nipa mienu aba ni mu ha aba be the radiasi asidanko a na ye de eme rade e wo saa don yi mu
Ina yento nyum na go. Enye suono. How great thou art. This is Ekrato my song, my Mama Savior God Jinkwanyame. How great thou art, how great thou art. Oh, ohini mo hini, obata mpa hini nyame. Ena no pe wie papa Yesu. Omai yejina wedimu a yediemu adie nyina kase. Ijapa yeda wase. Amen. Se japa wonhwe ye boni so. Se ye koda ye sorry ye nantie ye didie mu ninara. Na odi wadom keke e de dom ye papa Yesu wa ye yie nie wu na asie nie yeda wase papa. Amen. Yeda wase ma asori yeda wase ma emu nipa ninara. Yeda wase ohini mu hene. Si ana wase ani ye tiafo nti japa wa ye yie onasie ontontom se wo gien deni nara eda wase onyame oba onyame sonson konkron wadubuti amen. Amen. Yaseda jombede na asa ye jombede na asa ne onyame wo ye ma ye ndoso ekaye nhwe pi bobodi nkronkro nyame aseda be na ye mfama wo ena no pe aseda ye ne ntontom nka wudin wo ya hene mu hene wo ye remawurade wo hwe ye nso bo ye ho ban wo ma ye nkwa o odefo aseda ye wo dia ye boni ni na mu nyi wani hinta yen wo ma ye aduane ma ye nso ma ye mframa Erade wo ma ye na abontene ebre bia erade provide for our needs ye kase ye da wase. Amen. Ahene mu hene ni erade ne wo de bia ye tena ka mu kona ye ba erade kaze bebre ne nyankwanhia nenso ye die wodom munti erade wo ma ye nkwankwanhia bakwa no wotwitwa age ye free mu enti ene homeda no pe ya begina wanimu yi ne ye kan se ye da wase nyankopon ye da wase ahene mu hene ye da wase erade ye da wase twedi ampon ye da wase pass de bia wo ye hu over time wo do ne bro ye nso dodo ede mpo na ya ma wo a unyame wani ku ye hu seye erade na anopai homeda ne ye keni na ansa sedanka wudin ayeye nka wudin entontom nka wudin ye mai erade wo ma akwan wo na tifie erade wadom munti wo ni na ho ye da wase nyame baatan yeso se kosoa ne hu ye mobo se ne wadom ne wajoye tie na ye mfa waseda ni de biada asedanka wudin o Jesus Christ dimo amen. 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 Ye toaso no ye besre onyame nchen bone fafri enuanom ye Adubonefo emfa ho se de wotie bia nanso so no eye Yesu Kristo ena se ye de ye ho to no so a na onyame anim no aya atrenefo nti ye ba besre rade ye ntimi nyi ye ho akini ye se ye nye bone ne momu no se ye sre rade a wo se ode cheye na de e chenso okura ne se o tew ye ho efri de entene nyina ho na oye yemfo fa that moment no erade justify ti said ye nye boneda enti ye ba be sre erade nchen bone fafri mesre se ankrankre bia unim de waya enso erade ani se wadwe kra ye o se wonye hwe kra sre bone fafri efri se aye bone mu ne nyinsan yen na ye wo ye bone mu nti se wadwe emma so a sre bone fafri na wonyame de eche no na wo tewo
nti ankrankra bia emra anwum no besie no yɛbɛma yɛn ho a minute ka wasɛm kyerɛ Awurade afei sɛ ɛno no si a minute ne si a mesrɛ sɛ yɛmu nipa mmienu mfa asafo yi nyinaa nso so nkɔ Awurade anim enti ebi asaafoɔ no bɛbɛ anim ha sei na minute ne si a na mo mpaebɔ no nso so ɛtoa so enti saafoɔ no a ɛpɛ sɛ ɛgyina asafo no anan mu bɔ mpaeɛ no ɛmmerɛ anim ha sei na afei yɛmma asafo no nyinaa minute na ankorankora biaa ɛmfa na adesrɛdeɛ nyɛ adesrɛdeɛ titiriw sɛ yɛse serɛ bɔne fafiri na serɛ bɔne fafiri nti sɛ wopɛ sɛ wokɔ wo nan anim a wobɛtumi akɔ wo nan anim na woasrɛ Awurade sɛ deɛ woayɛ biaa a ɛnhyɛ ne din animuonyam Awurade no amfa nkyɛ mmerɛ a ɛnwom no wokɔ soɔ no matna soro owina menyadankwa seniabadan bobeno Fasabre fasrɛ bɔne fafiri Kɛseɛ adeɛ nyinaa so tumfoɔ na ne nyame wo ma nea yɛka ne sɛ sɛnea yɛtie nyinaa nie yɛni hwee ka wo mogya ɛna wode hohoro bɔne ɛno nti nyame aguama wo ma yɛaba w'anim ɔdɛfoɔ wo na yɛafom wo wo na yɛato wo mmara nsɛm wo na yɛayɛ w'ani so bɔne wo na yɛate wo nsɛm so atua ɛno nti yɛni awu ɛwɔ yɛn tirim ɛwɔ bɔne ahoroɔ ne suhoroɔ a yɛda n'adi ɛwɔ mmerɛ a atwa mu na yɛda wase sɛ wama yɛkwanya sɛ yɛ bɔne te sɛ damrama a yɛmfa mmra wɔ nyame teasefoɔ anim na wobɛhohoro yɛn ho ama yɛn ho ayɛ fitaa sɛ sukyerɛma ɔdɛfoɔ a yɛyi nka wo din daa amen yɛda wase pɛɛ yie papa yɛba w'anim na yɛsrɛ sɛ Awurade yɛ abɔnefoɔ sɛ wo sɛ wohwɛ yɛbrɛ ne yɛsu a Awurade nka hwan ɛna wobɛtumi agyina w'anim ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ yɛka ne sɛ Awurade fa yɛn mfonsoɔ kyɛ yɛn daa amen papa fa yɛ bɔne kyɛ yɛn daa amen Awurade nea wokaa sɛ ma yɛnyɛ ne yɛayɛ nea wokaa sɛ yɛmfa yɛni nhwɛ ne yɛde ani ahwɛ Awurade adwen ahoroɔ a ɛkɔ so adwenbɔne a ɛkɔ so wɔ nnipa tirim
akomam ne nyinaa da wo nyame twɛ di ampɔn anim san sɛ wo deɛ bɔne ɛhinta w'anim nti Awurade wo nim ankorankora nyinaa yɛaba w'anim sintɔ ne mmerɛyɛ bi a wɔyɛ mu no nea yɛka ne sɛ ɔdɛfoɔ hu yɛn mmɔbɔ na fa kyɛ yɛn daa Amen. adomwura ɛberɛ a wode bɔne kyɛ yɛn yɛserɛ wo sɛ ma yɛ ahoɔden a yɛbɛtumi de agyina a yɛntumi nkɔyɛ saa bɔne biom na sɛ mpo sɛ wɔhaw bi ba a anaasɛ sɛ mpɔfiri mu no sɛ Awurade wo pie a yɛbɛtumi ne wabom akɔdi dɛ nsa da aberɛ ne aberɛ nyinaa mu ɔsɛefoɔ no ka yɛn ho na da biara deɛ wɔde ɛhyɛ yɛ tirim sɛdeɛ yɛbɛyɛ ɛyɛ yɛn ani so sɛ ɛyɛ yɛ fɛ no ɛno na yɛbɛyɛ me nyame na yɛde ani agye ama yɛn ho ɛti nea yɛka ne sɛ mmerɛ no du na sɛ ɔsɛefoɔ no de saa aba yɛ adwene mu a ma yɛntumi nyina ma wo ma yɛntumi ɛmfa yɛni ɛnsi wo nkutoo wo so na yɛntwe yɛn ho mfiri bɔne a ɛtete yɛne wo Awurade ntam na sɛ woyɛ saa ma yɛn a Awurade yɛde ayɛyie bɛma wo hu yɛn mmɔbɔ na ɛberɛ a yɛsrɛ bɔne fakyɛ nso no yɛgyae akoma biara hyɛ wo nsa sɛ obi biara a wafom yɛn a ɛhyɛ yɛn mu a ɛyɛ den ma yɛn sɛ mpo yɛde bɔne bɛkyɛ saa afoɔ no nyinaa no ma yɛ ahoɔden a ɛberɛ a yɛgye papa bɔne adesrɛdeɛ afiri wo hɔ no yɛsrɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔ na ma yɛ ahoɔden a yɛbɛtumi de saa afoɔ nyinaa nso bɔne akyɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛn mpaebɔ ne adesrɛdeɛ bɛduru w'anim ɛnɛ dɛ yɛnim sɛ wobɛyɛ ɛfiri sɛ yɛbisa wei wɔ wo dɔba ɛne yɛn agyenkwapa Yesu Kristo din mu nti amen. Amen. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his blood made me whole. Our most gracious and everlasting Father, King of kings, Lord of lords, this afternoon we glorify your holy name, we honor you, we adore you, we exalt your name on high. We thank you for bringing us before thee. Lord, please have mercy and forgive us our sins. Lord, we were born and raised in sin. Day in and day out, we err against each other. We speak evil about each other. Father, please have mercy and forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. Father, even the sins that we didn't know that we were sinning against thee, please have mercy and forgive us. Lord, we pray that as you've forgiven us our sins, you fill us with your Holy Spirit. Your Holy Spirit to direct us. Your Holy Spirit to help us to do, thou sayest the Lord. Amen. Your Holy Spirit to help us to stay in your fold. Lord, we thank you. We glorify your holy name. We honor you that you've listened to our prayer. We pray that you have mercy on us so that the sins that we've committed, that it might have effect on our children and our grandchildren, or even the sins that our parents, our grandparents have committed, that might have effect, that has had effect on us, Father. We pray that you forgive us, you forgive them and cleanse us and take it away from us. Lord, that's what I ask in Jesus' name. Have mercy. Amen. Amen. Yanum yɛbɛtoa so na yɛabɔ mpaeɛ. Yɛbɔ mpaeɛ for healing. Yɛnim yie sɛ yɛasafo yi mu yɛwɔ nnipa bi a wɔyare. Ebi te sɛ Kingsley a currently no ne ho mfa no ohia sɛ
yɛtoa so abɔ mpaeɛ ma no. Afei adwoa nyame gu so yɛ ne ho adwuma sɛ yɛtoa so abɔ mpaeɛ. Ɔfakee yɛbɔ mpaeɛ ma no ɛwɔ sɛ yɛtoa so abɔ mpaeɛ. Afei ebi wɔ hɔ a ebi a meduru me m'anim a menim nanso onyame nim. Yɛbɛbɔ mpaeɛ ama saafoɔ no nyinaa sɛ onyame de ne nsa bɛka wɔn mo na wɔn mo bɛnya ayaresa. Nti mehia ɔpani ɔpɔn sasraku ɛwɔ ha sei. Mehia ɔpani Paul Nketia ɛwɔ ha. Mehia ɔpani Enoch Boaten ɛwɔ ha. Sɛ wɔn ɛbɛba na wɔn ɛde yɛmu ayarefoɔ no nyinaa ɛbɛkɔ Awurade anim. Mmerɛ a yɛto wɔnyi wo bɔne ade so ama wo tumi wɔ mogya no mu. What's why I have to fuku my concron and the what I map preco. See behind a young country. Me and Tassay and her high. As much as I can want a deep in say. What's it in young frey and what is so? Now you go so Cassanso no tea. And until Emra in our ma at the bonnet for your king now come on boom. Now you're bomb pie. And sense and BC. Now what she will man pipe. And until near the Kingsley, a shower some. Amen. Near the Wafake, a shower some. Amen. Near the Adwa, a shower sa. Amen. One more aero, she had them here to be a shower sasu. Amen. Oh, this will be a DBR, TBN, Wunyame now therefore with my quaim. Amen. And yes, so on a paboi, a we are blade, you know, be a. Now one year boy, a bit when I say. Na also be more when you can sapa the biarada. And Timra didn't sapa bay. Yes, already she mama. Ya didn't too free in a farm who dear already is Christ dear Munti. Amen. Amen. Mummy and Faco drone called Domahin on the new. They are dum. Now they are boy or mra. I didn't near me here in a. I just abrade your bar before your heavenly throne of mercy. Say a radi who am mobile. O my age, I say at the ama yen yanmoa. Or more a yaring in a. Say wine chain a young co. A den a warrior say to me, I say, I read this uncle to.
nti Awurade saa bere gyidie mu pagya nnuanom a yare nyinaa ba w'ahengua no ase. Amen. Sa wotia mu ka ba asɛm baako pa a wotumi yɛ nsɛnkyerɛnneɛ no. Awurade yɛ sɛ w'adom nti ma wo nsa wɔ yɛn nnuanom so. Amen. From Kingsbury so, wɔfa kee so. Ɛne yɛn ne yɛn mpo a yɛnte yɛn nanso wɔn ho dodoro wɔn. Wɔn mo yare asie wɔn ho nanso wɔnim. Cancer ahodoɔ aduadua yɛn mu, Onyame saa bere yɛbɔ wo, w'adom nti sɛ yareɛ daa. Amen. Onyame w'adom nso sɛ yareɛ daa. Amen. Yɛka ne agyae honhom mu nso yadeɛ. Yareɛ bi wɔ hɔ no bɛpio na bebree nso a yɛnhunu, Onyame w'adom nti sane yadeɛ ma yɛ daa. Amen. Yɛne mmɔfra nyinaa ba w'anim. Sɛ yɛ adwene mu haw, sɛ yɛ attention, sɛ ne yɛtie bi a Yesu w'adom nti sane nyinaa yadeɛ ma yɛ daa. Amen. Agya, yɛabusa wɔadie no sɛ woayɛ ma yɛ dada. Ti aseda enka odin wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Paucho mama yemu nkotodwe na yentoa mpo so emo mpae. Onyankopɔn a ɔbɔ soro ne asase wa tumi nyinaa yɛwɔ dia. Onyame ɔba asase so ɛma yɛn mmerɛ yɛn ti yɛyare nti homeda ɛna Nyame ɔsa yare ɔma yɛaba w'anim yɛho yɛn de bebree ne yɛde ahoɔden so na abae sanse nim sɛ wowɔ ha ne yɛkasa a wobɛte Nyame yɛsrɛ ho yɛn mɔbɔ daa. Yenuanom bebree ɛna ɛnɛ wɔn mo ɛnka yɛn ho. Yɛde Kingsley ɛyɛ point of contact ɛma wɔn mo nyinaa. Onyame yɛsrɛ so mo ma yɛn. Nyame yɛsrɛ kasa wɔn ho ma yɛn. Nyame yɛsrɛ bebree sɛ tie yɛsufrɛ ne yɛn mpaebɔ. Mmerɛ a Yesu gu wo so yi no Nyame tie yɛn o. Wasɛm na woka yɛ wo sɛ ɛba sɛ yi a ɛba deɛ ɛdi a Nyame yɛmfrɛ yɛn sɔfoɔ ne yɛn mpanyimfoɔ ne yɛmfa yɛn nsa ɛngu wɔn so. Enti huhu mu no yɛtaakye wɔ mu nyinaa. Nyame yɛsrɛ wɔn mo ho ntɔ wɔn mo. Yɛde ne obiara yɛbɛka asɛm akyerɛ no yɛnkɔ bosom bi hɔ na yɛbɛba wɔ hɔ ɛsiane sɛ wo nkotoo ɛna wotumi a wotumi kasa a ɛgyina hɔ nom. Wokasa na woma so a ɛma so. Wokasa na sɛ wokasa wɔn na ano ada wodiri mu nti Yesu diri mu nti yɛsrɛ wo ma obiara nsɔre nyina hɔ nom na ɛbɛtane adansedie ɛsiane sɛ ɔmu gyidie. Hyira nka wo din si wɔtie wɔ Kristo Yesu din mu nti. Amen. Amen. To me, awawa to me. Ogwama mojano, to me, awawa to me. O moja esumbono. Betwaso nafe yede ya maya yetimu ya sheradensa America wonim de akwakodru sesei election I was here to share radensa ye radenoa peso yo no onyo Ghana so election I was here to share radensa ye rade peso yo no onyo afi yede ye nyuma sem so be share radensa is a toda na onyame am adwuma ne bi enso so na de wonamu no enenti se eye rade pese eho na wotena omma wa hoden a betimi de atena ho se nya ne penso so a omu kwan wo ba bi foforo ema ho enenti eno mesre ni pamie no de odi kan no ede ya man no ebe share rade nsa se rade no ama ne nsa nya kese wo so corruption ahodo ne de ekoso nyina rade no ama ne nsa so na afi enyuma sem no nso no de otosumi no
ɛde yɛn nnwumasɛm ɛna afei nkrataasɛm ahyɛ Awurade nsa. Ɛno nti mmerɛ a Amos ma yɛ dwom no, na wɔn a pɛ sɛ ɛbɔ mpaeɛ no bɛnim ha, na afei yɛde saa nneɛma yi akɔ Awurade anim. Agyidifoɔ moma yɛ mo mpaeɛ. Yɛn Nyankopɔn ne abankɛse yɛda wase sɛ nnɛ wama yɛnya akwanya aba yi. Ɛnɛ da yi ne yɛde America man ne Ghana man ɛhyɛ wo nsa. Amen. Awurade man mmienu mu ne yɛsi kraman nya asomdwe du a ɛna kraman nya dabrɛ. Awurade yɛwɔ man mu ha ɛne ha ne yɛfiri deɛ nanso aha ne yɛteɛ. Yɛsrɛ sɛ berɛ a man mmienu yi yɛ abatoɔ bɛba so yi, saa bere na ɔbonsam yusu nnipa bebree. Basabasayɛ a ɛkɔ soɔ ne nokorɛdi a ɛnni hɔ ne nyinaa Awurade yɛsrɛ ara sɛ ɔbɛbrɛ ano ase ama yɛn. Yɛde ɔman mmienu hyɛ wo nsa. Awurade deɛ wopɛ sɛ ɔdi ɔman no so bia a ɔde nam no a ɛbɛtumi aboa ɔman ama ne puntu akɔ anim. Awurade yɛsrɛ wo sɛ yɛne saa ama yɛn daa. Yɛsrɛ sɛ wobɛyi nyansafoɔ, wobɛyi obi a ɔmmɔborɔ, obi a ɔhu ahiafoɔ mmɔbɔ, na Awurade wobɛyi na ma yɛn na watumi adi ɔman so. Saa nso na ɔman Ghana nso yɛsrɛ ma ɔman mu a yɛ din deɛ ɛkɔ so nyinaa wiase afa no nyinaa. Yɛsrɛ sɛ ɔma yɛ good leaders a na ɔma nso ma yɛ good policies a ɛbɛtumi aboa ma ɔman yɛtu anamɔ. Deɛ ɛka sɛ Israelfoɔ su frɛ wo na woyi akannifoɔ ma no. Saa berɛ so ne yɛsu frɛ wo sɛ wobɛyi akannifoɔ ama yɛn. Yɛda wase sɛ woatie yɛn ɛwɔ Yesu din w'adom ti. Amen. Amen. Yesu din na ya bosi wanweti na ya bosi ya bese obunsa nyumanyina ra seye bonu jidi mwa sentre ni bedi wechi Yesu din na ya yɛn Nyankopɔn yɛasɛm nyinaa ne yɛde a yɛnnwom toe. Wo din no na yɛbɔ a nnwuma woma yɛn bie. Wo din no na yɛbɔ a nkrataasɛm woma yɛn bie. Enti ɛnnɛ woma nyinaa ba w'anim ɛrebɔ ne gyidie mu sɛ yɛda w'ase mpo sɛ wame abɛdua kurodua yi mu. Awurade yɛsrɛ wo nnwuma ahodoɔ a woma atia mu frɛ wo yɛmu bebree wɔ bi nso baabi ɛwɔ no nam supervisors ne nkurɔfoɔ a ɛredi yɛn ani nti ɛma yɛni nka ho. Nanso sɛdeɛ w'asɛm aba yɛn hɔ awia yi sɛ mpo sɛ wopɛ sɛ yɛntena hɔ a yɛsrɛ wo ma yɛn ɔtwɛn honhom. Na Awurade hyɛ w'anim yɛ wo din kronkron animuonyam wɔ yɛn nnwuma so. Oma bebree tia mu frɛ wɔn nso mpo deɛ onya bi. Ra yɛsrɛ wo sɛ wasafo betumi akɔ so yɛnyɛ biribi aboa a sɛ yɛnya nnwuma yɛ. Nsa a ɛnyɛ adwuma no ɔsɛefoɔ no de yɛ nneɛma a ɛntene. Enti na yɛaba w'anim ha wo ma a onnwuma asɛ yɛhwehwɛ bi Kristo hu wɔ bibiara mmɔbɔma yɛ. Nkrataasɛm ayɛ yɛn ade so a w'Awurade wamfa hyɛ anto mu berɛ a wobɔ adeɛ no. Nso ɔsɛefoɔ no tumidie ne nneɛma bebree nti
Uma bebree nkratasɛm wɔn yerenom aka nsuo gya, wɔn kununom aka nsuo gya, ɔma aka nsuo gya, wɔammɔ ne saa yɛsrɛ wo. Pagya wo nsa ma obi biara a ɔresu frɛ wo nkratasɛm mu. Deɛ ne deɛ de akɔdi aban mu, Yesu pagya wo nsa ma no. Deɛ afei nso ɔreyɛ nhyehyɛe ayɛ, yɛde saa afoɔ yi nyinaa ba w'anim sɛ hyɛ wo ho animuonyam. Yɛnim sɛ ɔbɛyɛ, ɛfiri sɛ yɛbusa no Nyame Agya, Nyame Ɔba, Nyame Kronkron din mu nti. Amen. Amen. Na afei mɛsrɛ sɛ yɛn youth no nyinaa nso bɛbɛn ne mu ha sei. Onyame asɛm se ɔbɛko na afei ɔbɛgye yɛn ma no. Enti yɛn youth no ɛne yɛn nkwadaa no nyinaa, nketewa no nyinaa ɔmommrɛ no mu ha na yɛmfa wɔn hyɛ Awurade nsa. Sɛ Awurade no a bɛbɔ wɔn ho ban, bɛma wɔ akwankyerɛ, na afei deɛ wɔn nam biara no ɛnam sɛ wɔka wɔn ho nti no deɛ wɔn bɛtia biara ɛbɛyɛ nkonimdie. Nti yɛsrɛ Awurade ama yɛn youth no mo nyinaa mmerɛ no mu ha sei, na afei yɛntu mu nhyɛ Awurade nsa soronko kwan so. Asre osofo bio na obetu yen youth yi ene mmofra nketewa ne nyinaa hyɛ Awurade nsa sɛ Awurade no anka wɔn ho na afei wɔn nye nkonimdie ɛnhyɛ Awurade no din animonyam. Nkwadaa no nyinaa mmra anim ha sei. Let's pray. I need thee every hour, the first stanza. I need thee every hour, most gracious Lord, no tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to Father, in the name of Jesus, we thank you this afternoon. We glorify your name for you have given us the opportunity to come and worship. This afternoon, Father, we are here. Our youth are with us. Our children are here. Father, I commit them into your hands this afternoon in a special way. Amen. As you raise champions in the Bible like Samuel and Joseph, I pray for these young people. That, Father, in the name of Jesus, you transform their lives. Amen. Let them be like Joseph in Egypt. And let them be like Samuel in the house of Eli. Amen. I pray that whatever thing that fights against them, Lord, resource them, empower them to overcome. Amen.
Therefore, this afternoon, Father, we soak them in the blood of Jesus. That Lord, prepare them. If they attend school and they have a challenge, Father, I pray that you help them out of their challenges. If there's anyone here this afternoon who is sick, Lord, I pray that you stretch your healing balm onto them and cleanse them and heal them. If there's anyone who is having any social problem or psychological problem, I pray in the name of Jesus that, Father, change everything to be joy in their lives. I pray that you sanctify them and keep them. Let them stay in the church. Let them love the church. Let them be obedient to the church. Let them stay till you come to meet them in the church. Therefore, bless them this afternoon because we pray it in the name of Jesus. Amen. Amen. Yeah, I'm Joe Montanasi. Amen. Onyame enshira munyina enshira ubia. Enianom enyomo a enkora ne begina ha omoto ye no manage hu ye. Afa youth kwa enso nyomo omoto ye no manage hu. Ena kwa enso begina ha nyomo omoto ye manage hu. Na unyame nhyira mo akenka asɛm no so yenu aba nyame nhyira o yenu aba Genevieve yɛbɛ kasa kakra bi na afei yɛde ɔsom na kwawie na akenka asɛm no Romans 8:1-4 ɛhɔ kakra na yɛbɛgyina na ɔsɛ there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus had made me free from the law of sin and death. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. And condemnation. Na Matudin said, no condemnation. No condemnation. Sɛ obi wɔ Yesu Kristo mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ. Kane nneɛma no nyinaa twa. Ɛnam Yesu a enipa no wɔ ne mu no nti no. Sɛ Awurade hwehwɛ nipa no a ohunu Yesu. Awurade ntimi nkɔndɛmu Yesu. For that reason, you are not condemned. Na yɛbɛtena Yesu mu deɛ. Ɛhɔ ɛna yɛ na asɛm no wɔ. Sɛ yɛtena Yesu Kristo mu. Enti sɛ yɛka condemnation a Merriam-Webster ɛkyerɛ sɛ censure ɛyɛ disapproval, ɛyɛ strong disapproval of something a ɛrekɔ so a ɛnsɛm fata. Enti sɛ yɛka censure asɛm a na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ disapproval.
Ti se ye condemn obi a na kyɛ sɛ ade a nipa no ayɛ no kyɛ sɛ ɛnyɛ biribi a ɛnyɛ ade papa. Ɛno nti na yɛka sɛ yɛ condemn obi akɔ akɔdi awu na afei yɛdi n'asɛm na yɛse yɛ condemn no to death. Kyɛ sɛ ade a ɔyɛɛ no nyɛ dɛn ɛnyɛ yɛ disapprove. Na sɛ yɛhwɛ no condemnation a Bible no ɛka ho asɛm no a the believer living in Christ has no condemnation because he or she is inside Christ by faith. Sɛ wowɔ Yesu mu ɛwɔ gyidie mu a Awurade ɛmmu fo. Na gyidie no koraa ne deɛ sɛ yɛte Onyame asɛm no a ɛhɔ na gyidie no firi ba. Sɛ wagye Yesu Kristo adi a wo ne Yesu Kristo bɛnante. Sɛ wo ne Yesu Kristo nante a Yesu Kristo ɛbɛtena wo mu. Ne honhom bɛtena wo mu. Na honhom a ɛtena wo mu no ɛno no ɛma wo ɛnyɛ nneɛma a ɛnsɛm fra a ɛma disapproval ɛba. Saa honhom no ɛho asɛm ɛna yɛreka. Na the believer is not seen, but Christ is seen before God. Christ therefore lives in the believer by his Spirit. Ɛno nti Onyame honhom no sɛ ɛtena yɛn mu a na ɛyɛ Yesu Kristo na ɛte yɛn mu. Na saa honhom yi no ɛno ɛna ɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛguide yɛn sɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ bɔne ho. Sɛ bɔne ɛɛba a na Nyame honhom no akae wo sɛ saa adeɛ wei ɛnyɛ enti twe wo ho firi ho. Adeɛ baako a ɛwɔ hɔ a honhom no ɛntimi nyɔ ɛyɛ the choice in your hands. Honhom no bɛka akyerɛ wo sɛ adeɛ yi ɛnyɛ. Na wo nso so no, do you make the choice to listen to the voice of the Spirit? Anuanom, the law of the Spirit of life in Christ frees the believer from the law of the sin of death. Say, the law of the Spirit of life in Christ. Eye emra enam onyame honhom no so ma yetimi tena Yesu Kristo mu. Na ye pese ye kyire mu kakra. Eno no ma ye free. Free emra eye bone ene owuo no eho. Na the law of sin and death reminds us of the results of sin. That is death. So, the law of sin and death. Bonini owuo mra no ekayen the results of sin. Eye owuo. Mo kai say Genesis 2:17. 16 and 17 or 16 onyame ka kire o mo se betimi adi enua ewo eturo emu nyinaa bi nemom papa ne bone hu nimde adua no de mamu nibi na eda mo bedie no wo se owuo na mo bewu na me pese me quote wo se but the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Onyame ka asasem na enipa choice no nipa choose se obedi na odiye emra bonsam ba ya obeka se odi anye wuo na abewu wenti ana de onyame aka ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yie. Efi sɛ
sɛ time biara wohwɛ deɛ onyame aka no yie a sɛ bonsam ba a wobɛhu sɛ wei ɛmfiri nyame na ɛno ɛna ɛboa wo ma wotumi tena yesu kristo mu nti yɛhwɛ deɛ onyame asɛm no ɛka no yie a time biara no ɛbɛboa yɛn nti sɛ yɛhwɛ ɛnwom naasɛ Psalm 119 verse 105 a wɔse wasɛm yɛ me nan so kanea ɛne me kwan so deɛ hann your word is a lamp unto my feet and a light unto my path sɛ onyame asɛm no ɛyɛ lamp on our feet a ɛma yɛhunu yɛ kwan so ɛyɛ light ɛwɔ yɛ kwan so ɛti time biara no yɛgyina onyame asɛm so ne ɛyɛ deɛ yɛyɛ na ɛno boa yɛn ma yɛtumi tena yesu kristo mu na ɛno no nso so no na kyɛ sɛ ɛnam deɛ bɔne yɛɛyɛ na afei nipa ɛyɛ asobrakyeɛ when man became disobedient to God ɛnɛ yi no sɛ wonam cemetery a it reminds you of the results of sin cemetery ɛnɛ yi sɛ biribi wɔ hɔ a wompɛ sɛ woyɛ na woyɛ a it remind you of the results of sin anuanom na deɛ ɛwɔ mu a ɛnigyeɛ ɛne sɛ ɔbɔnsam pɛɛ sɛ nkɔwia na wɔkum no ɔsɛe nanso yesu kristo ɔsɛ mebaeɛ sɛ mobɛnya nkwa na moanya no mmorosoɔ anuanom deɛ bɔnsam pɛɛ sɛ nkɔɔyɛ no nanso na onyame ayɛ nkwagyeɛ nhyehyɛ ato hɔ sɛ yesu kristo bɛba abɛwu na afei no yɛnya nkwa ne yɛnya no mmorosoɔ na question no ne sɛ is the death of Christ becoming profitable to you ɛho ba mfasoɔ ama wo ɛyɛ profitable ama wo anaa that is the question wɔse sɛdeɛ onyankopɔn dɔ owiase ne sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ no kromae na obiara ɔbɛgyina die no wanyera na wanya daa nkwa ɛne nti no nkwagyeɛ no wɔ hɔ ma obiara sɛ wobɛgye adi nko a na wo ne yesu kristo bɛnante nko a deɛ a wɔ sɛ nkwagyeɛ no wɔ hɔ ma na afei wɔbɛhwɛ wo na yesu na ɔbɛhu na there will be no condemnation anuanom the law of the spirit of life in Christ subdues and banishes sin. Sɛ saa emra enam honhom no so ma yetimi tena Yesu mu no. Sɛ saa emra no na yede tiase a sɛ ɛyɛ saa honhom no na ɛte mu a wɔse ɛhyɛ bɔne no so. Ɛhyɛ bɔne no so. At some point, it banishes it. After bɔne ntimi ma ne ho so. If it's a mmerɛ nyinaa no, onyame asɛm a ɛhyɛ mu nti no, sɛ ɛba na wada ne Yesu, na wɔka kyerɛ ne sɛ, wɔatwerɛ sɛ. Na onyame sɛ, be ye perfect, as your Father in heaven is perfect. It is possible. Sɛ wo susu wobɛtumi ayɔ saa. Anuanom ɛtɔ da ya yɛka yɛn tebea na yɛka yɛn tebea na yɛka yɛn tebea sɛ yɛde yɛn ho ma Yesu na yɛtwere Yesu nkutoo a yɛbɛtumi anante na yɛanante wɔ Awurade anim na Awurade bɛhu yɛn na wɔbɛhu Yesu Kristo enti ɔka sɛ there is therefore now no condemnation for those who live in Christ deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no no ɛnyɛ yɛ ahoɔden ɛna yɛde bɛyɛ biribi na ɛyɛ Awurade ɛna ɔbɛyɛ biribi ɛwɔ yɛn mu enti sɛ wohwɛ John chapter 1 verse 12 and 13 or say, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. Wɔn mo gye no diiɛ no ɔma wɔn tumi sɛ wɔn nyɛ Onyankopɔn ma enti onyame betumi ama wo tumi sɛ wobɛyɛ Onyankopɔn ma you will have the right
to become a child of God. It is up to you to choose. So wugye didi nko a na ade ho bɛkyerɛ no nko a dia saa tumi no he is giving it to you. Na wobɛtumi atena ase sɛ Onyankopɔn ba. Na wokan verse 13 no a ɔse even to them that believe on his name which were born not of blood nor of the will of the flesh nor of the will of man but of God. Enti saa tumi Awurade de ma wo no emfiri ya wusuo mu. Emfiri ya wusuo mu. Ya wusuo ne ye bɔne. Awurade na de saa tumi no ma wo. Na so de saa tumi no ma wo a, then you have that right. Then saa tumi no etimi de bɔne so na utimi nante sɛ Onyankopɔn ba. Anuanom sɛ yɛhwɛ Philippians 2:15 and 16 no a ɔka asɛm bi ɔsɛ that you may become blameless. Sɛ saa tumi no ɛtena yɛn mu a ɔsɛ we are going to be blameless. We are going to be harmless children of God without fault. Yɛho mma asɛm. Yɛbɛtena ase. Yɛne nipa bɛtena ase. Yɛn suban nti mmerɛ bi a ɛbɛbuo yɛ ano na yɛbɛka Onyankopɔn asɛm no tumi bɛdi akyire. Na afei yɛbɛka akoma na ɛbɛtwe nipa aba Onyankopɔn nkyɛn. Ɛno nti Onyame mma bi wɔ asase yi so a wɔn tena ase wɔ saa kwan no so. Ɛwɔ sa yɛsrɛ Awurade na yɛtumi tena ase ɛwɔ saa kwan no so. Ɛnyɛ w'ahoɔden na ɛyɛ ahoɔden efirɛ Awurade Nyankopɔn. Na wokan Zechariah 4 hɔ no 4:6 wɔse not by might but by my spirit. Ɛnyɛ w'ahoɔden na mmom ɛyɛ Awurade ne honhom ɛna ɛbɛyɛ ma wo saa ahoɔden no na watumi adi bɔne so nkonim. Anuanom saa mmara a Onyame adi ama yɛn sɛ wokan verse 3 no a wɔse the law was weak through the flesh. Adɛn na Paul ɛkyerɛ saa adeɛ no ɛfiri sɛ Onyame mmara no ɛyɛ ayɛ sɛ mirror. Sɛ wohwɛ w'anim na sɛ powder a wabɔ no aha dɔɔso sene ha a mirror no bɛka akyerɛ wo. But is the mirror going to remove the powder? Mirror no bɛyi powder no afiri w'anim. Mpamkyɛw mo nyima no dabi ɛnyi mfiri hɔ. Saa na Onyame mmara no teɛ. Ɛyɛ guide. Ɛtikyi yɛn about the character of God. Nanso so no saa tumi no ɛyɛ Awurade ɛna de hyɛ yɛn mu na yɛtumi adi ne mmara no so. Enti no sɛ yɛma yɛn ho kwan a he is ready to do that for us. If he say Awurade pɛ sɛ mmerɛ bi a wobɛhunu yɛn no na Yesu Kristo a yɛsie wɔ ne mu no ɔno na wɔhu no. Anuanom mede m'asɛm ɛbɛ awieeɛ no deɛ meka ne sɛ the law of the Spirit of life in Christ empowers us to do his will. Ɛma yɛn ahoɔden a yɛtumi de yɛ n'apɛdeɛ. Na sɛ ɛma yɛ saa ahoɔden no a then we please God. Ɛno nti na ɛnyɛ w'ahoɔden. Ɛfiri sɛ sɛ wode w'ahoɔden sɛ wowaa wobɛyɔ deɛ a you will fail. Nanso when you rely on God, he is going to give you this power and you will not fail. Enti anuanom sɛ yɛde yɛn ho bɛto Awurade so a ɛbɛduru mmerɛ bi a yɛbɛtumi ɛne asɛm a ɔka no Philippians 4:13 no ayɛ adwene sɛ I can do all things, not some things, all things in Christ who strengthens me. Nti Awurade ɔmmoa yɛn. There is no condemnation for you
If only you will live in Christ. If only you will walk with Christ. If only you will be obedient to him. If only you will allow this power that he gives to work in you. Nti enuanom we enum nyina no na ye ka se e wo se ye bata akenkan e wo se ye bom paye e wo se ye nya brema awurade e bi se ensem a ye kan se wa ni di a wonyini saa na wonyame honhom no nsoso no ehia se ye feed no. We feed the spirit in us. By the word, by prayers, by sharing the word. By so doing, Ibenyini Yashe Radidian Munyam. A Radin Shaka Kresumai and Eneda. Amen. The Spirit. Sebeya ebit mi ananti se erademba. Ti wa. Yeah.
say, Erade honhom no entra ye mu. Say, open no saa de na umani mo ha sei. Na ye mompa ye. Say, Erade honhom no entra ye mu na ye ntimi nante. Say, Onyankopɔn ba. Me pese me nanti se Awurade ba. Sa o pese o susu ye sa de a. Brana ye na e mompa ye mfa ye ho hye Awurade nsa. Nyankopɔn yɛda wase ɛnɛ yɛba ha yi yɛgyidi sɛ waba yɛn mfimfini na ɛyɛ wasɛm na wode abrɛ yɛn sɛ bɛyɛ a yɛbɛtena ase sɛ wo mma na yɛnante sɛ wo mma na biribiara a yɛreyɔ no yɛayɛ no sɛ wo mma. Enti honhom tumi a wode hyɛ obiara a wɔgyidie mu ɛma wotumi tu saa na ma no Awurade dɔ mu yɛ ɛsrɛ wo. Isɛ ɛbaa yɛ yɛasrɛ bɔ ne fɛfiri na yɛgyidie sɛ wode yɛn bɔne akyɛ ɛno nti yɛsrɛ wo honhom no sɛ Awurade ma honhom yi ɛntena yɛn mu na yɛntumi nnante sɛ wo mma. Na sɛ wohunu yɛn a wohunu Yesu Kristo. Yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ. Ka yɛn ho saa. Sɛ yɛn deɛ yɛnni ahoɔden a yɛde tu saa na ma no. Ɔbɔnsam no nam yɛ akwan so da bia sɛ nka yɛbɛhwe aseɛ na yɛnim agu aseɛ. Nanso Awurade yɛda wase sɛ wo ba a yɛsɛ yɛbɛnya nkwa ne yɛnya nomorosoɔ. Ɛno nti yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ na afei no ma wo honhom ntena yɛn mu da biara da ma yɛntu anamo a ɛbɛhyɛ wɔ Awurade din animuonyam na yɛtumi ne wanante ɛkɔsi sɛ wobɛpue yɛda wase sɛ watie yɛn na wabɛyɛ no saa ɛno nti Yehowa Nyankopɔn wɔnhyira wo ɔntena anim nkyerɛ wo na afei wɔnka wo ho biribiara mu na enye enhyira ewo Yesu Kristo din mu. Amen.